to accolade the presence. na asante hima na makwadu ya dom a otoso miensa aya asante hima ono so na asamre obesena kwotena se wodi na nim onyam kwota adwade na ji na aye fefefe na Akwasidae di kan afi mu no ewura enso edi anim a obesena kwa boa na dwade na kwaso fefefe edwade a wohwe ana wuti enka ye Nyansapo ya to di se Nyansapo anti omoboa na aya asante hima odi asade bo adwade no ma dwade ne fefefe o trese o tetre no dia bodo o trese asante man ye nyina ya ne dia wo suru no mra bo nyina ya ne dia ti samre ya na amakwa du wade ba betia na wabetia yewura na fe won so betrase ede na nim onyam aboduma die no ba fefefe afi yawo as temenge ewura ejina ofiende sika eka wo afi apelefo di tedisa omo da omayi bedwa adase ejima se bi mo ano no so how you feel say ejima efesa omayi omo abode ho the bo ene bambo the kind of environmental protection agency spent the GP upon the power that one on the bunch of war. Here are Dr. Conrad. Camera, what we may have to Akwasidae, tu aya sante mayura opem so oba betia no no tinana makwadu na samre otutu tata aya asante hima nana makwadu yadom a otoso miensa ai oba betia niura neti samre wo hwa adwumwa no maye biti abambofo ene abrafo omo adwumwa no biti obia ye na adwuma pepepe said asante man ebetumpon mesin dwumadie ya wuti enkan ye freni Nyansapo me amidi ho tia me midin na na wusu enye Akwasidae bia free no nsia eko no wusie moduafo eno die nimu askanfo so oka ho asamre wa hye ne battery kuntuma na sika ekura no ye na na makwadu ya dom so miensa asante hima wono so na eba betia ye mampani na na dodankwa akufuado o mampani ede ani die ma asante amamre ni amane enti samre o mampani asore gina ne naso abra asante hima aduru hai o mampani asore gina ne naso a oje ye na na makwa adu ya dom asante hima na makwa adu ya dom otoso miensa oje ne nchi a enti o mampani wo de ne nsa onyam ya asante hima na makwa adu ya dom otoso miensa o mampani amane sa so mane mo
anti samre asante man edi asa odi asa chesa asante man obia ne omumo hye omo de omo kase mpura na epunu o kase ehia na ehye o kase asante man ye na ye beda anti samre na asante hima wabese abechia o mampani ono so eko no akwatena se na na makwadu ya dom otoso me ensa asante hima watena se ama na hemfo otufu abrempon ene na mahene obi e ba bechia ohwe ahemfo no to aso o mo chia chia fefefe ebeche ewura na asante hema anidie ni ahobrase kwan so etira asante amamre ene asante anidie ni bu ayewo de ma ye hema samre era na atuma hema wa kire wie okọ samre mo to aso ahemfo ni ahema afọ no to aso o mo chia fefefe o mo chia fefefe samre mi ho se na amachi bare oye duru ha bechia na ahofade na afiyie pa na de ahofade na dubiase ono so ete obi ahemafo na kokoben ono so wo ho na ahema kunwa soafo omoso wo ho bi se de na megusu america na yesi akra ya ugina ho ya ukra state wona ye ofiri atafoa atafoa ya ohwe sati na waye na jese akrai na nanom adum na chede nanom adum na chede pa esombo se wohwa wodi aye na asante ima na namakwan du yi adum na jese buru adwene ne tiase so na no ukude yese wodi ewurade bai ebre no samre wodi ye na amakwan du yi adum otoso me ensa asante hima de aba abekire no akra no yesrese nananom eni nanim no mo na tidom na nim dia ikura no omo nkoso na enye kese enipa bonefo biara o se ogube hu akra yi nim die ikura no nti obeye osi akwan wona brabo mu die obiye na otonsa edihira ne busu eni eti yesrese nananom se motwe mo se kan ya mo fa nko nipa no so na akra ni no na die wo nananom ene otwedi ampon adom no otimfa babo asante man ne Ghana man na Ghana man tumpo na asante man nyidin sa ade wohwa nwanwa na broso kra